ɔsoro ne asase wura wona tumi ene enkwagye ahoɔden ene nimonyam yɛwɔ dia ɛda wase sɛ ene de nso ɔhu yɛ mɔbɔ na wode wasɛm kronkron so ɛma yɛn ɛsɛ sɛ asɛm a ɛba yi ma wotumi eni akyi na nyɛ nhyira ma yɛn ɛda wase ɛwɔ Yesu din yi mu amen. You yɛde Awurade ase sɛ Awurade gu so ɛde n'asɛm ɛma yɛn sitie ho asɛm ade ehia paa ɛdi ka aka sɛ without obedience it is impossible to see God or to go to heaven. Sɛ sitie ni mu a obi ntumi ɛnko Nyankopɔn nkyɛn ɛna ɛnkwa nso obi ntumi ɛnya na ɛnɛ nso yɛhwɛ sɛ yɛhyɛ sitie nyinaa ɛma part 1 be intimi nwie ntina part 1 fulfilling all obedience yɛhyɛ sitie nyinaa ɛma ɛno kwasɛm ni sitie biara ɛwɔ hɔ biara no ɛho hia sitie biara ɛwɔ Nyankopɔn asɛm mu a yɛka ho asɛm akyerɛ mu biara na biara ni hɔ a ɛho hia na biara ɛwɔ biribi yɛ ɛwɔ yɛ abrabɔ mu ɛno nti yɛba bɛhyɛ sitie no nyinaa ma tetefoɔ nyinaa ɔmo Nyankopɔn nante yɛ no ɔmo yɛ aso anaasɛ ɔmo yɛ aso mmerɛ ɛma Awurade na yɛnhwɛ yɛabɔbɔ sitie bebree no ara so na yɛkaaka yɛn ho a ne sɛ nsɛm mu nim bebree yɛwɔ genuine obedience sitie kan ɛwɔ hɔ yɛwɔ invisible obedience sitie a ɛna adie ɛma nipa nhunu a Onyankopɔn nko ara na yɛhunu ɛno wɔ hɔ ɛna yɛwɔ visible obedience sitie a ɛda adie ɛma nipa hunu ɛna yɛwɔ unquestioning obedience sitie a yɛmmusa ho asɛm biara na yɛtu ho anammɔn ɛna yɛwɔ temporal obedience ebiritie obi mu sitie ebiritie obi mu sitie ɛna yɛwɔ permanent obedience sitie afebɔɔ ɛna yɛwɔ one time obedience sitie prɛko pɛ anaa sitie baako pɛ ɛna yɛwɔ repeated obedience sitie a yɛyɛ biewu sitie a woyɛ a na wasa ayɛ biewu ɛna yɛwɔ continuous obedience sitie a yɛnyɛ yɛtoa so saa yɛyɛ saa ɛna yɛwɔ total obedience sitie a yɛyɛ akɔsi aseɛ na saa sitie ahodoɔ nyinaa na ebiara ho hia na ebiara ka biribi na ebiara ɛwɔ biribi yɛ ɛwɔ yɛ abrabɔ mu sɛ baako koraa efeeli a yɛntumi nso Nyankopɔn ni na yɛhwɛ sitie kan a sitie ankasa sitie kan paa na sɛ nokorɛ sitie ne deɛ Onyankopɔn asɛm mu no menim sɛ yɛwɔ bɔ nneɛma bebree no ara so na tumi aboa yɛn sesei yɛka sitie a na kyerɛ sɛ yɛba bɛyɛ asɔmmerɛ ɛwɔ biribiara mu yɛabɛyɛ gyidifoɔ a yɛpɛ heaven akɔ yi deɛ yɛba bɛyɛ asɔmmerɛ wɔ biribiara mu nti requirements of obedience no yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛfulfill gyidie sitie biara no yɛbɛhyɛ no nyinaa ɛma na wokae Onyame asɛm no ɛwɔ 2 Corinthians chapter 2 verse 9 a wɔse yɛnti nso na metwerɛeɛ sɛ mehunu sɛ wasɔ mo ahwɛ ehunu sɛ mo aso mmerɛ adeɛ nyinaa mu anaa mo aso mmerɛ na sɛ moyɛ sitie wadeɛ nyinaa mu anaa ti yɛba bɛyɛ sitie wadeɛ nyinaa mu na Paul saa aka no Korintofoɔ nwoma no 2 Corinthians chapter 10 verse 6 ya ɔyɛ sɛ mo aso mmerɛ wie pɛyɛ a yɛbɛtɔ asoɔdenfoɔ nyinaa so werɛ sɛ yɛ asɔmmerɛ no ti yɛbɛbɔ so akwa na menim sɛ asɛm no nkɔsie no ɛbɛboa yɛn Nyankopɔn nkurɔfoɔ bɛtena wiase nyinaa tete adiifoɔ nyinaa na adiifoɔ kronkron nyinaa wɔn nyinaa hyɛ sitie biara ma sitie biara de obiara hyɛ ne ma ti yɛn nso yɛpɛ heaven akɔ no na ɛnyɛ sɛ asɔre bi ne aba kwa ɛnyɛ mpaabɔ kuo na bi a yɛateɛ na mebɛgye mpaabɔ na makɔ obitumi abɛgye mpaabɔ no akɔ but the botae ne sɛ ɛbɛ sɛ ɔde kɔ heaven sɛ yaresa a Nyankopɔn ɛde bɛma wo
sɛ awo a kwa bibia ma wo sɛ dwuma sɛm a ɛbɛyɛ yie abrabom bibia na wo hwefo Nyankopɔn nkyɛ bi Awurade ɛbɛboa wo nanso de hia kɛse paa no sɛ wobɛsa akɔ heaven aka ho ɛno ne ade a ɛyɛ botae kɛseɛ paa na menim sɛ mo nso ɛno nso yɛ adeɛ bi a ɛhia mo yie paa de saa nkurɔfoɔ nyinaa adikamfoɔ no nyinaa yɛ sitie ɛkɔsi aseɛ na sitie no deɛ enti deɛ yɛtwe adwene so ne sɛ sitie kan no genuine obedience no sɛ yɛka sitie kan a sɛ sitie biara woyɛ biara no a Onyankopɔn hu sɛ ɛte sɛ biara no ɛyɛ genuine obedience sitie bi nipa yɛda na die biara no a Onyankopɔn hu sɛ sitie na wi na die no sɛ yɛ visible whatever na ɛte saa Onyankopɔn anim no ɛyɛ genuine nemum sɛ Nyankopɔn hu ne saa de a na ɛyɛ fake nti yɛmfa fake obedience ɛnso Nyankopɔn fake obedience no ɛno a so ɛsa yɛ disobedience tine ya na ɛhɛ no nso nti sitie biara na yɛbɛhyɛ ne nyinaa ma sitie a yɛma nipa hunu visible obedience sɛ Nyankopɔn ɛse yɛnyɛ sitie ma no nyɛ plain a yɛnyɛ ne sitie ma nipa hunu a na yɛyɛ sitie ama nipa hunu sitie a yɛyɛ ama nipa hunu yɛbɛyɛ monhwɛ no nso yɛnso Nyankopɔn kɔ no sitie bi hɔ a Onyame asɛm sɛ saa deɛ wɔyɛm obiara hunu saa ɛyɛ sɛ wɔyɛm obiara hunu sitie a yɛma nipa hunu ɛna sitie nso a invisible obedience sitie nso a ɛne sɛ yɛma nipa hunu yɛma nipa hunu aso mmerɛ bi wɔ hɔ na sɛ yɛyɛ a na ɛnsɛ sɛ nipa hunu a yɛma nipa hunu na hyɛ Nyankopɔn ne mu Onyam yɛhɛ no nso na timi aboa yɛn deɛ yɛma nipa hunu yɛbɛma nipa hunu sitie nso a yɛyɛ afebɔɔ permanent obedience woyɛ no afebɔɔ wo nkwa no nyinaa kɔpimi sɛ wobɛwu afiri asase wei so anaa Nyankopɔn ɛbɛfrɛ yɛ ame aba ne afiri asase yi so yɛbɛyɛ saa sitie no afebɔɔ that is permanent obedience ɛna sitie nso a yɛyɛ ne abiritiɛwɔ bi mu a yɛ temporal obedience yɛbɛyɛ nti sitie biara na yɛyi na di wɔ abiritiɛwɔ bi mu no na ɛntoa so saa no yɛbɛyɛ sitie nso a bio yɛ repeatie sitie nso a yɛyɛ a ne yɛyɛ bio a yɛ repeated obedience repeatedly kyerɛ sɛ yɛbɛkɔ so ayɛ ne yɛyɛ saa no ara no ɛwɔ sɛ yɛkɔ so ara nso ɛyɛ ɛno nso yɛbɛkɔ so ayɛ ne saa unquestioning obedience sitie nso yɛmusa ho asɛm sɛ ɛdeɛ ntira na adɛnti na mɛsɛ yɛsɛ what adɛn yɛmusa ho asɛm ɛno nso yɛbɛkɔ so ara nso ayɛ nti yɛnhwɛ sitie a yɛyɛ a yɛnhwɛ ɔhaw a sitie ne de bɛbrɛ yɛn anaasɛ de bɛfiri mu aba yɛdeɛ wahyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ ne yɛyɛ ɛno ara no Nyankopɔn na ahyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ yɛmfa nkɔ nipa biara fam Onyankopɔn ne n'asɛm nko a ɛne saa sitie ahodoɔ asitie yɛka wa yɛyi na die afei nso sitie nso a yɛnya yɛ continuous obedience so yɛbɛkɔ so a toa so yɛbɛyɛ saa sitie bi a Nyankopɔn sɛ sitie a woyɛ ɛnyae toa so saa ne yɛtoa so adeɛ bi a woyɛ no a sɛ communion wo sɛ events bi a mpaabɔ wo everything yɛyɛ a yɛnyae no yɛbɛtoa so saa sitie a ɛno nso na saa sitie wei continuous obedience no ɛyɛ sitie saa kɔ a it leads to total obedience nti ya ne yɛahwɛ no nso paa yie paa saa sitie ahodoɔ nyinaa no ɛho hia na sɛ baako koraa efeli ɛwɔ yɛ abrabɔ mu a heaven no yɛmpɛ yɛ bɛbɛ nso yɛnka ho nti yɛbɔ so nyinaa menim sɛ saa sitie ahodoɔ nyinaa no yɛbɛhyɛ ne ma na sɛ yɛhyɛ ne ma a yɛbɛsɔ Nyankopɔn ani na yɛbɛbɔ nneɛma bebree no ara so a megye die sɛ ɛbɛboa yɛn ɛdi sitie biara deɛ ɛdeɛ ɛbɛkɔ nkɔm na sitie biara ɛhyɛ toroko mu biara nso Onyankopɔn ɛde ne nyinaa kyerɛ yɛn deɛ yɛyɛ adeɛ ɛbɛkɔ nkɔm mu biara sitie ahodoɔ Onyankopɔn ɔtwe ne nyinaa baka ne mu ma yɛn asoɔden bi a yɛyɛ adeɛ ɛbɛkɔ wɔ sɛ yɛn bi Onyankopɔn de esi wɔ ma yɛn nti yɛde yɛn anu yie biara daakye Onyankopɔn anim yɛntimi mfa biribiara nkɔka nkɔyi ano ɛwɔ Onyankopɔn anim sɛ ne yɛnim because asoɔden biara no wɔkyerɛ yɛn sitie biara wɔkyerɛ yɛn nti deɛ aka ne sɛ yɛn yɛde bɛyɛ adwuma na yɛbɛbu asɛmpa no abɔɔden ama yɛ kra
asɛmpa no Onyankopɔn afrɛ me aba mu no yɛdi akyi no yɛbɛbu ne sɛ adeɛ bi a ne bɔɔden mumie mu ne sɛ adeɛ bi a dabrɛ ɛɛfu bi no na sɛ yɛyɛ saa adeɛ a na yɛhyɛ Nyankopɔn animuonyam sitie ne sɛ yɛbɛdi asɛm biara ɛbɛfiri Awurade nkyɛn aba biara so sɛ yɛbɛtie Awurade biribiara mu akɔsi aseɛ ɛwɔ abere nyinaa dɛm bi ka nkan wɔ sɛ Paul sɛ yɛasɔ mo ahwɛ hunu sɛ dabrɛ mo asɔ mmerɛ wɔ biribiara mu mo asɔ mmerɛ biribiara mu nyame mu biribiara deɛ yɛasɔ mmerɛ yɛasɔ nyɛ den ebi hɔ a Nyankopɔn mu biribi ne ebi hɔ a n'asɔ mmerɛ wɔ ho ebi wɔ sɛ n'asɔ wɔ den ebi wɔ n'asɔ wɔ ebi wɔ sɛ n'asɔ wɔ sɛ yɛba bɛyɛ asɔ mmerɛ wɔ biribiara mu ama Awurade yɛhɛ no nso Yesu bɛ continuous obedience no ɛne sɛ yɛsɛ woyɛ sitie koraa woyɛ sitie saa na wonya yɛ na wotoa so a Yesu bɛ wia nka John chapter 8 verse 29 a ɔsɛ na deɛ ɔsoma me ne ka me ho na onyaa me ebi sɛ meyɛ deɛ ɛso n'ani da biara meyɛ deɛ ɛso n'ani da biara deɛ ɔsoma me no ɔsɛ wɔka me ho na onyaa me deɛ Yesu bɛayɛ no ɔte asase wei so no na ɔyɛ deɛ ɛso ɔba pani so yɛn Nyankopɔn apɛdeɛ da biara deɛ a na yɛ continuous obedience continually te sɛ Nyankopɔn apɛdeɛ no abere biara wɔ yɛn nti yɛn nso no ɛwɔ sɛ Nyankopɔn apɛdeɛ biara no yɛn nso yɛyɛ ɛne sɛ yɛtie Nyankopɔn asɛm ne yɛdi so da biara deɛ a na yɛ sɛ continuous obedience no ara mu ne yɛnam no yɛte Nyankopɔn asɛm mu a yɛdi so yɛ practice deɛ a na yɛ sɛ continuous obedience ya no nti continuous obedience no ɛyɛ adeɛ bi ɛho hia papa sɛ communion a yɛkɔ mpaebɔ a yɛbɔ nhyiamudi a yɛhyiam kyɛ sɛ biribiara ɔma a yɛma biribiara yɛgu so a yɛgu so a ne yɛyɛ a Nyankopɔn mu sitie biara no yɛtoa so na sɛ yɛtoa ne nyinaa so dada biara yɛyɛ akɔsi aseɛ deɛ a ɛyɛ sɛ anaa yɛkɔsi awie deɛ a ne sɛ total obedience sɛ minie nti yɛ a na yɛhɛ no nso paa yie paa total obedience nso deɛ ɛyɛ perfect obedience paa yie paa ɛna yɛwɔ yɛ repeated obedience nso ɛyade yɛhia paa siti a yɛyɛ biewuo woka Nyankopɔn asɛm no Luke chapter 17:3-4 a wɔsɛ mohwɛ mo ho yie na sɛ woni afom wɔ aka n'anim na sɛ ɔsa kyerɛ n'adwene a fa kyɛ no na sɛ wɔfom mprɛnso da koro ka sɛ da koro na ɔsan ba wɔ nkyɛn mprɛnso ka sɛ masa kyerɛ m'adwene a fa kyɛ no anso ɛyɛ repeated forgiveness sɛ ha sɛ no bɔne fa kyɛ a yɛde kyɛ biewuo Yesu sɛ wonu nua ato hɔ na wɔfom wɔ na ɔka sɛ sister patɔ deɛ meyɛ maanyɛ ne yie fa me fom so wɔkyɛ me a wɔsɛ hwɛ yie fa kyɛ no nti wɔsa wode kyɛ no a wodi asɛm no so na wasa obia na wasa saa nipa korɔ no a saa bɛfom wo bio na wasa ba bio ɛnkasa mede kyɛ wo nti wo saa bɛ memfa nkyɛ bio wɔsɛ saa fa kyɛ no na wode kyɛ no wode kyɛ ne bio a ɛna wɔne sɛ repeat ɛna yɛfɛ no repeated obedience no sɛ wode akyɛ no baako atwam wasan aba bio wo saa de akyɛ no wasan aba bio wo saa de akyɛ no nti yɛfɛ no repeated obedience nti repeated forgiveness no nso no ɛwɔ hɔ sɛ yɛ ne nipa ɛna nam ne nipa yɛkɔ ne yɛba ɛne sɛ ntimi mfa nipa mfom so wɔnkyɛ na ha sɛ deɛ wɔka kyerɛ ɛhɛ no nso deɛ metwom adwene sisi wɔ no sɛ mesɛ mebie mu na mahunu adeɛ yɛfɛ no sɛ wode fan sɛ bi a repeated obedience no deɛ kyerɛ na yɛntimi nka ne nyinaa ne yɛma mɔmfa tɔn ɛwɔ nyame asɛ na mu ahunu yɛsɛ repeated forgiveness mu nyinaa ɛyɛ deɛ bɛnya sɛ wo nua fom na ade kyɛ ne wie a sɛ asa wonyɛ sitie ma Awurade ɔsɛ ɔsa ɛbie wa saa fa kyɛ no na wɔmfa nkyɛ ne deɛ a ne sɛ wonyɛ repeat yɛ no na ɔsɛ saa de kyɛ no na ɔsa de kyɛ no nti ebiara nkɔ ɛna ɛfɛ no repeatedly kyɛ sɛ wogu so yɛ ɛha deɛ wo nua fom wa fa kyɛ no yɛnyɛ very careful nti yɛde repeated obedience ɛbɛtena sɛ ɛdɔɔso wɔ Bible mu na mmemme sɛ yɛn nua fom yɛ ne ntimi mfa nkyɛ wɔ mo na ɛfi sɛ yɛde kyɛ wɔ no a wasa bɛyɛ bio nko ade a me na memfa nkyɛ no ɛnɛ na Awurade asɛm no wanhyɛ ne ma ɔsɛ fa kyɛ no nti wode kyɛ no no a na o repeat ɛyɛ repeated obedience nti saa ti ɛno nso wɔ hɔ ɛna yɛwɔ unquestioning obedience sɛ Abraham no nyinaa ɛyɛ sitie ma Awurade so Abraham no nyinaa ɛka sɛ sitie a wummusa ɛho asɛm biara sitie no a
Nyankopɔn ka sa Abraham fa ne banko ba for de ma no wan kwasi Nyankopɔn bibia mu wo say negative question bia say aden ana de ntira how or why what me fa me banko ba for de no na say enim tia bu wo mu Nyankopɔn nim tia ne ahe no so be brain on question obedience no on fane fault Nyankopɔn asem bia odi so so Nyankopɔn asem bia wone nche bia hyede bia wone nche bia no on fane fault wo ho odi so ne say ona onhwe se odi so a de ede beba sitie no wo ye no de be firi mu aba se oha beba ana owuo bi beba ana bibi bebo no ana obahwiri bibi onye no wo hwe ne mo se yes order na aba the supreme commander na man instruction na sama che ne se de wonye no obe ne pepe penti city ayeye a yenwina chire yenhwe chire de be firi yenhwe chire de be firi chire aba ne mo Nyankopɔn se yenye ene yeye during the baptism man so yan for mo kan ya ngobusa say one de oba no ana say yenhwe mo fro kwan no omo koye a omo musa asem bia say eni yakoma mu ntene ye eni ya adwene nko no omo so omo yesa omo tie Nyankopɔn ne na asem eni city egbu ho de a wo mfa wadwene ma ho na enya se bia ye de wadwene kire wo se eye no ena ye na de eni ya adwene nko de ye nye de eni ya adwene ko de hu se ne etene no de ani adwene ko de ani adwene nko provider say Nyankopɔn asem no nko ade e wo say ye de ho e hya asie nti omo se omo ntimi mu bibi bone e ma expected messenger no omo se na asem bia tene ma wo mo na asem wo ka bia ni ho a entene ma wo mo sa na ni Nyankopɔn enantie nti se omo de wo ho se Nyankopɔn asem ase a de bebre wo mu bia no se mpo se man se bia oha bi kura na de beba a de hi omo ne se omo di so nkwa ne ehia omo mfa de obi abeka ho de obi beka mfa omo ho de bebre omo mfa omo ne omo de supreme commander no so omo so na ni nkwa ne ade ehia te mo yemfa yense ne se yenso Awurade ene wo se one na sam nkwa na se ye bomode se ye beso nani di ene di ya bomode bebre se de bebre bia de eni se ye twen adwene ekoso ti ahotefo nyina ne tetefo nyina obi a we yesitie ma Awurade bia ni ho akwati on questioning obedience obi a ni ho yesitie ma Nyankopɔn wa na genuine enya genuine edi akotene o siti ahodo bebre nu am ne mponi nyina mu kura no ye hwem ko ne bo hu sa na ma no ehia pa ye pa na ye permanent obedience siti nso ye na afebo si edi Nyankopɔn asem so a ye di Nyankopɔn asem so ye na nyina ye nkwa na de tawi ase nyina edi so kosi a ene fe na say what di Nyankopɔn asem so permanently is afraid ye what di Nyankopɔn asem so akosi onua nso ne total obedience ya na ye he no nso ti ye di Nyankopɔn asem nyina so akosi Nyankopɔn asem bia waka bia na ye di so ye nkwa na nyina enti na ye be sum Nyankopɔn ye be nante kronkron ye nkwa na nyina wo Nyankopɔn anim permanently wonkwa ye nkwa na nyina e wo Awurade anim say Nyankopɔn asem ba ye nche mbere bi atwa mu no enti say ya amane amfi Nyankopɔn ahyɛde ho kosisi ye bewu a na say ya ye siti afebɔ so Nyankopɔn asem no ɛwɔ nsambre ɛwɔ ye nche no a ye de bɔ ye bra a ye di so no so ya amane amfi ho bibi antwetwehwe me ankɔ ye de anya de a na say ye di Nyankopɔn asem asef ye di so afebɔ David Nyankopɔn onka da Bible no David di Nyankopɔn ahyɛde so wɔne nkwa na nyina okay 1 Kings 15:1 was every say David ye de etene Awurade ani so na wa amane amfiri bibia wo hye ne ho ne nkwa na nyina okay abohunu David wa amane amfiri ho Awurade asem bi e ba ne nche bia no wo se wodi so enti say ya amane amfiri Awurade asem ho wo se gise uri ayere nko na na da bia no na Nyankopɔn David na ase ebonachi so okofa obeyere ni wo say kum be ma no eno nko ani ade a Nyankopɔn ka na manka Nyankopɔn asem bia de odi ni so ni nkwa na nyina na no kwa Nyankopɔn de che no yenya very careful say Awurade asem a wo ye nchen so yenso ye di asem no so ye nkwa na nyina akosi awie de a ensa ene fe say permanent obedience why ye sitie akosi awie total obedience nso wo ho e ka total obedience sitie a akosi ase sitie nyina wie ye sitie ahodo nyina na wie ni total obedience si edi Nyankopɔn asem wo ye nche ye Nyankopɔn asem wo ye nche so bia Nyankopɔn asem
a wɔyɛ nkyɛn no sɛ yɛwie ne nyinaa so die a yɛwie Nyankopɔn asɛm nyinaa so die ewie a na yɛ total obedience to be an function na dwene sɛ wo sɛ me wie Nyankopɔn asɛm a ɛwɔ me nkyɛn nyinaa Nyankopɔn asɛm so die wie a Nyankopɔn asɛm no sɛ me wie ne nyinaa so die wie die a na ma yɛ total obedience ama Awurade ti me nya sɛ yɛnya nwie ɛso die a total obedience nya mai yɛhɛ no nso yɛsɛ sɛ mo nyinaa ewie den a ni nyinaa so di wie a nyɛ saa ɛti nyɛ sɛ bra ɛwɔ sɛ yɛdi so koduro Nyame asɛm na wɔyɛ nkyɛn no yɛsi di so kodu di asɛm no so kodu nso obewu a wodi so kosi sɛ obewu a wɔwie asɛm no so die asɛm ne dodoɔ nso a wɔwɔ nkyɛn nso yɛ kanto maako nso a yɛmienu kɔ biara nso no yɛsi di ne nyinaa nso a wodi ne nyinaa nso a wɔwie asɛm no die enti yɛbɛwie Nyankopɔn asɛm so die ɛne sɛ yɛwie Nyankopɔn asɛm so die a total obedience no ɛmae afei Nyankopɔn asɛm biara no wɔde so abiewo deɛ na aka biewo nothing wɔde biribiara wɔhyɛ wɔ biara so nti ya ne ɛhɛ no nso bebree ɛna invisible obedience no sɛ Nyankopɔn no a ɛne ne nam no edumɛ bi ɛnyɛ sitie bi hɔ a Nyankopɔn nko ara na ɛsɛ sɛ ohunu na ɛno so ɛne ɛna sɛ nipa no nso Nyankopɔn de a wɔntumi nya saa kɔso sitie bu kɔso ade a wɔyɛ a sitie bu a wɔyɛ a obi akora ehunu wɔ yiwayɛ obi akora ehunu wɔ buufɔ obi ehunu wɔ kɔndɛmɔ na wɔ preziw Nyankopɔn no wɔhyɛ wɔ no a ɔno a na ebehu sɛ wɔdi asɛm no so enti sɛ either sɛ individual commands mu sɛ Nyankopɔn hyɛ ankorankora na general commands mu koraa no yɛ obi saa wɔ mu a yɛbɔ so kɔ no a yɛbɛhunu commands bi Nyankopɔn de ama yɛ command biara no ɛsɛ yɛde yɛn ho hyɛ aseɛ die di so nipa enhunu ne Nyankopɔn nko na ebehunu no ɛnyɛ very careful woka Matthew chapter 2 13 to 15 no a Awurade ka kyerɛ Joseph sɛ ɔmfa Mary emfiri Israel nkɔ na ɔne ne ba no nkɔtena Misrim ɛhɔ a ekopim sɛ ɔbɛka kyerɛ ne sɛ ɔmmra ebi sɛ Herod ɛhwɛ akora ne ko no odi asɛm no pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ asɛm bi ɛba ɔno nko ara ne nkyɛn onyane wɔso da ya onyane yɛ no wamfa na nkwa obi a nhunu obi a mu ne di boyeni ɔda so suro Nyankopɔn obi sɛ obi ɔtene nanso odi asɛm no so yɛsɛ kɔtena kɔpem sɛ mɛka kyerɛ wɔn sɛ saa bra back ti kɔtena nti ɔkɔkɔyɛ continuous obedience wɔ saa ɔbɛtena wɔ saa twɛn ɛne yɛmpɛ twɛn ya asɛ ya vi sɛ yɛatena hɔ akyɛ ba wo nso wɔtena hɔ akyɛ na waka Nyankopɔn asɛm sɛ wɔsɛ twɛn kɔpem sɛ mɛma ɔda sɛ saa bra ɛne sɛ wɔkyɛ ɛnyɛ ɔno ne pɛ ne wɔkyɛ ne Awurade asɛm na ɛma no kyɛ ɛne sɛ bia woto na bia wɔkyɛ a na wɔtɛkɛ hu sɛ kyɛ a mekyɛ Awurade asɛm na ɛma mekyɛ wɔ ma ware ho anaa ma brabɔ ho anaa na sɛ mea na ebia mekyɛ sɛ wa na wɔkyɛ deɛ ne wasɛm a ne mu sɛ Awurade asɛm na ɛma wɔkyɛ deɛ a ɛne ɛyɛ praise God amen good ndi ɔyɛ total obedience bɛba a gye sɛ ɔfa koraa no kɔ Misrim akɔtena hɔ watwɛn kɔpem sɛ ɔbɛsan aba back ne ama no order sɛ afei deɛ san bra ti sɛ yɛma no order sɛ ɔnsan mmra na ɔba wie di a Onyame asɛm no wawie so di nti sɛ ɛdɛ bɛɛ na aka no yɛsɛ tena kɔpem sɛ fa koraa no kɔ de akoraa no kɔ tena hɔ watena hɔ twɛn kɔpem sɛ mɛma order ne san bra wodi asɛm no so a asɛm bɛ na ɛwɔ ho Onyame asɛm no yɛba bɛdi so o anuanom nti mo meɛ ntwɛn wɔ abrabom mo meɛ nya mpepere ho nyɛ sɛ binom adi ka agya yɛn ɛdi afei deɛ deɛ ntina ma ɔmɔkorɔ no deɛ ntina adeɛ ɛnyɛ wo deɛ wɔwɔ mfa obi afa deɛ asi dan obi afa ɛde agya padeɛ bi but wo deɛ wɔwɔ mfa deɛ bɛ ntina asɛm bi ntina deɛ bɛ ntina asɛm no obi a meka sɛ obiara ɛte baabi a ɛhɔ yɛ ma no wo deɛ yɛsɛ kɔ Misrim na kɔtena hɔ na wote wɔn nso afei wɔn wɔte wɔnya obi etu na Joseph ɔsaa ba hɔ na ebubu n'anum tia obi a mu n'anum tia ɛnyɛ very careful nti Awurade asɛm no Joseph wɔ ani so Abraham afɔdeɛ ne ka sɛ ɔmfa Isaac kɔbɔ no wamfa nkɔ a hɔ na ebehunu sɛ Sara wɔhunu wɔyi n'ayɛ na wabu n'atɛn nti wɔte ne baabi a he was still a prophet nipa bɛka sɛ ɔda so yɛ odiifoɔ ɔyɛ odiifoɔ because ɛdeɛ bɛn na abɛhu wɔ no hɔ wohunu wɔ biara wɔ no hɔ odiifoɔ no yɛ sɛ ɔnidie no ne wɔnom no odidi na so wɔnom a ada odiifoɔ didi miɛnka sɛ odiifoɔ didi omiɛnka sɛ odiifoɔ didi odiifoɔ nidi amen very good ndi sɛ odidi na sɛ wɔnom a hɔ na yɛ condemn no ba na Awurade asɛm bi wɔ ne nkyɛn nti yɛma wɔne sɛ
Everybody asem no. Even general commands mu kura no. The say this ko kuomu no. I was say this ko kuomu. But they say we ya do ye kura ma ba nku hu do ni fan ya. Eni so pepepe. Yes ah, say eni ne kura ma ye hu a. Ye be fom. But they say obi ohwe oba na ne kondo no no. Wa fa no akoma mu. Wo fa wodi sa asem so obi nhunu. Woni so obi anhunu. Wo to na say wo fa obi re wa akoma mu obehunu. Wo fa obi kunu wa akoma obehunu. Bible say and a general command, but obi this one, Onyankopon ko na ehunu. So obi ani so Onyankopon onipa nhunu. And you want visible obedience. And them say what is yes, visible obedience and so no. And they said, "Ya beya ama city bia ye ma obi ehunu. Onyankopon pese city bia wo ya mani pa bia ehunu. Mani pa nhunu. Ya mani pa nhunu ya fom. De ani se ni pa nhunu mani pa nhunu wa fom. Mo ya no nso na timi aboa yen. Okay, Bible no a. Ose mama Philippians chapter 4 verse 3. Ose mama nipa nyina nhunu mo odwo. Awurade aben. Ose mama nipa nyina nhunu. Ni am nipa nhunu a. Ya form obedience, visible obedience. So nipa nhunu se de odwo no kire bia onyame asem bia no. Ose ye mma nipa bia nhunu. Ti visible odi asem we so bia ba hunu. Wonno se odwo ho asem no kana ya nwa ebedadi. Or some more can you say when you penny and money pa no was a moja was any monyam or sick caniano yaman and say when you penny and him nay so can you fancy coquum near this can you be also now slam more than one okay my 2 chapter 5 14 to 16 okay once them was son of money a panso and money a panel and neddy and any year bonnet when you come some ye ni ye pa nya Christopher dada ye ho makoma Nyankopon ni makoma mu ye di Nyankopon ni makoma mu sa na edidi bone na de se ye mani pa hunu kwa na se ye yakoma mu asem Nyankopon se ma woni ye papa ne nadia na ne ye pa no se di sie wona ka sa a kire wo se ya mani pa hu ye ne ye pa na asem ya nsa ne ma visible obedience ti ni pa hu se wo ya visible obedience Nyankopon pa se ni pa hu ye se ye ni pa hu se ye ya esi Nyankopon ni monyam rather than say nipa be hu esi yenye ti Nyankopon ba say ye ne ye nsom no bia no nipa be hu say wo obi san wo say wo ye ne kwafo wo ye nipa bia o ka no krem wo ye nipa bia kontompo ne na da bia no obra ye sa na radio asama ye kire amen the way enya very good we enya komamu asem ba na afei so ka Bible no a so oba bia oba warefo bia obre ne ho asema ne kunu bia no so visible obedience oba bia obu ne kunu na obre ne ho asema ne kunu bia visible obedience sa na Bible no ka endi awade bia da bia no yesi nkonwa ne yedi asem bia no visible ranse bia disobedience die odi forward asem no bia no won fata Nyankopon ahenie because awade asem no ka Bible no a de mention agency one say awade bia ye trans ye yesi nkonya no e kire se nipa ne ye kristoni a ba akonya na sade yie ba ada se o me no nyina nya o ma sade o me nyina anya correct ana ba akonya anya correct because se nipa ye siti ye mawurade de a nkonya sie ye out ye nsi nkonya eni se ye kristofo ne a wade mda bia nkonya sie a e kire visible disobedience bi ne ye oka Nyankopon asem no 1 Peter chapter 3 1 to 2 a wo say sana mo nso ayerenom mommra mo ho asem mu ana mo kunom na se ebinim antie asem no nso a wafa oyerenom abrabo pa a asem ni ho nso anya won so obehwe mo abrabo a ho tie wo suro mu ye behunu se ebinim kwa nyame asem kwa na ye ka na ebinim ntie a ohwe sister pa ni kunu o wade ye fe pa wo o ma wade ye fe pa ekasa che nipa and I said, our ears are visible obedience, and we are visible. And they say, I want the Ancasadia, and some way and Sanema. Obi biara ya wade nipa ntimi nkamfo ya wade se asem ne yere ana asem ne kunu omo wade ye fe paawo ne ba biye nkonyasie da biye wotime waka indicate ade ba invisible disobedience because nipa nhunu ne ye pa no ma Nyankopon ni munyam Nyankopon pese agilifo wade bia ho te na aye visible me nipa hu sa we de say anyway we nya komamu asem o nsem do mi kunu akoma mu enya sem do meri akoma mu nya akoma mu asem ne yenka komamu asem ye kan ni so asem amen
Praise him. You see, you can't come on someone. Man, now when many people say when we come and so you say I come on some. Ina come on some. What do you public dear, whether public show or your public show the actually say I want say maybe I will be no unu kunu te wa na oba se ubu bema a visible obedience na se obu ani mu dia a show visible disobedience na da bia ntokwa na esi nkonya na de na asamo nya de no onue eni mama you can invisible disobedience dey a na say ne ekoso bebre Nyankopɔn ɛsɛ me modwaman Nyankopɔn sɛ me makro no ɛyɛ asɛde ɛda hɔ na wokɔbɔ kro no sie no obi ehu a ɛyɛ visible obedience. Praise the Lord. Because Nyankopɔn pɛsɛ yɛbɛyɛ biribi kɔkoa mu yɛ bɔne o. Praise him. Asɛm no ɛdɔɔso na menim sɛ yɛbɛtoa so part 2 ti mu yɛ hɛ no nso. Nti awarefo mo de ma sɛ nyina no ma ware no eba be yɛ fɛ nkunyasie ebe firim watimi waka me be firim oba wi so ban padi wa bonten a Bible sɛ sɛ hwɛ mo abra ba ɔkasa bia nim Christian na no kan nsɛm o sɛ ni kunu tietie nya kora o mu be ma no kora o ɛyɛ visible disobedience na ɛdo bɛkɔ hell ɛde sɛ nipa na bɛkɔ hell straight sɛ na badi asɛm waka sister obuni kunu pa o wode eni so akura obi eni so akura yesa na ko ba bi ya kan yesa ya kan invisible nyame behwe nyame pese dadie wode eni so akura bu kunu eni so bu na eni so many pan kan say ubu be ma no and be ma so wode esem so you very careful you very careful. Amen. Come here, sorry. Yedi asda kese ma wa wote asie ena wa behwe yese se man semi nkoso anya kane a o ya abrabu mu da yeda wase e wo Yesu din mu. Amen.